kunaye enye ni se waye jelly no watwi pancake keka wani pons no wa di bibia tuotu awani achi se kwaku awanyini hwe saade na amu ye no wo hu se akwasiko kwa daada amu mana mama kwana ne moa efiri se aboa bi afre na sorobo ye kwaku bia no wode nani ton wi no na hwade endi se bofo firi be kwansini ba ko ba na ba bi ote no ohunu ho a ohunu bofo nte se ogina na nim ha boga kunafo no na aba no owo ni sika enti wo ba mpaboa a wahye chale wate ene se wunya chale ni bi kura na momudi eno kura ehwe wo no be ma bi na to ama wa kura wa mfa sika nto tetina na no mudi emema ho awere ho dodo enti se be ma wu a eda ye be na yie no ye be kwa akotiti nyenya we nyenya enie we ni efire ni nyenya ni abo ne hankra we nyenya ana we prekese nyenya ye ya body atu kom no kira wo se amansan nyam be ma ne hwepa no wo hwe wo nyina se kwa wieye ani enya wo no nyenya krona ekun sasa ye honhom bone a ukuna wuo be ba be sori etia wo no ebra wote yi paso na de wo yi ada ko munti honhom bone bia nso ntimi mem nyenya enie emema de ti okom ye ya hin yi abo nso ohinu bi ba na ebi eda ne kom nso ohinu bi de sensen tua nanu a na ne dofo a wawuo no ohinu kura a wawuo no na numofu wira afirisi ebisa na semu a wontimi nkasa nti na abehunu wo hene bi se wo ba yi ase a na sensen tua na no owufuo na wanumofuo efirisi wanumu wontimi bie wa no nkasa bio wei ani nyenya eye niama bebre ekohonhom afi ni dini yenya wonti amansan nyina nyawo no na okunu ti ase ya wotu okunu na ebo ho bai ensenti honhom bi kura pa ofie firi ofie ba nche ya se be ma nu sunsun mu oden ena de na okro no ya nyam nyanya ni na esan se enipa nyawo nti ya se fa wetu ko mu na mo enkon ho sasa empanyina tenase ewo mid child shows na wo hwe ya saba opanyine de bisese na ase nana enimde nana nimtete amamre ne amane onim ahemfie nsem onim akan amamre ne amane anase akan afiefie mu sensem opanyine se obia ne fie ofiri mu baaye sas no obia ne kasa ye kire no anase abakwasem ampanifo katu fie ma ode biye de etu ne trim nana waba mixture show so mo kwa aba me yo so awura me wura mpanyina tenase wo ye mpanyina ya tenase wo peti nko ade a wo beti so ye kire ode wo soro nko na se wo hu de kwasi ani ye kire na ade soro wo kwasi anko na ye kire na ade wo soro wo hu eni obedi nkomo a kire wade wo ti ase ye bebo wo na waka bi a kire enchirima opanyine na ye hwe kuna yese berima eni kuna ede eni kuna na hwan ne di kuna me da se Charles asemu yo akofa bade me gidi se e ma ne mema nyina ye keka kan sa ye ka kuna ye di kuna firi wuda oba ne ni kunu tie na be ma no woni ne dakete kro na se be ma no wu wona na so kra saada no na yefiri edi kuna eni da bi se be ma no wu aje se bosome na wohwe ansa na kuna di ase ya bi
baa ne bɛrima na da kɛtɛkorɔ onim sɛ abusua nyinaa nim sɛ bɛrima no ho dodo no ɔne ne yere kɔɔ na no ɛdasuo mu na ɔdoma nkoma wu de ne nsa nwununwunu ato bɛrima no so ɔbaa no ne bɔɔ bena ɛkɔɔ bɛrima no abusua hɔ kaka kyerɛ wɔ mo sɛ dasuo mu mede me nsa ka me kunu wayɛ nwununwunu abusua mo mɛhwɛ deɛ ɛyɛ me kunu wo ntimi nkɔka sɛ wɔwu ɛsɛ wɔkaka kyerɛ abusua ne sɛ mene me wura da hɔ no me kunu da hɔ no ɛnyina anim sɛ na ne ti na ha na ne tiri na ɔsɛ yɛ pae ne kakra nso dasuo mu mede me nsa ka me kunu no wayɛ nwunu mefrɛ no ɔnkasa mesrɛ mo abusua montu mmirika na mommɛhwɛ deɛ ɛyɛ me kunu abusua tu mpanimfoɔ a ɛbaeɛ no ɛbɛhwɛ na kyerɛ sɛ wɔfira ne ntoma tentene mu tete no ɛda na abusua no bɛka sɛ ɛbɛhunu sɛ ne kunu no awu no ɛda da na ɔbaa no bɛhyehyɛ ne nneɛma nyinaa firi dan a ɔne bɛrima ne da mu na abusua no ama no akɔ ɔbaa no abusua fie tete no ɛberɛ ɔbaa no kɔɔ n'abusua fie no na yɛsiesie bɛrima no yɛɛ ne ho yie nyinaa wieeɛ no n'abusua panin ɛyɛ bɛrima n'abusua panin watu bɔfoɔ de nsa kura ne sɛ monye nkɔma meyera bi wɔ sɛ waasɛ ne kunu daeɛ wansɔre yɛde no kɔ so aduro soɔ no oduyɛfoɔ ɔntimi ahwɛ no nti yɛmɛse abusua panin sɛ adwo sɛ wɔ a ekunu daeɛ no wansɔre ɛnyɛ sɛ ɔne ne da a wɔwuiɛ no a obiara nim sɛ na ne nna da hɔ na ɔwuiɛ no yɛmɛse wayi a wo kunu nwui yɛmɛse wayi sɛ wɔ ɛnɛm na amafoɔ ɔne ne kunu ti no wuiɛ no abɔ benaa no ayɛyɛ deɛ ɔpɛ biara sɛ ne nna da kɛtɛkorɔ no owu tɔɔ me so owu tɔɔ so koraa gye sɛ abusua na amanneɛ ne amammerɛ kɔa so yɛde nsa kɔ ɔbaa na abusua fie kɔse sɛ ne kunu no ɔdaeɛ ansɔre ɛyɛ saa da naa no ɛne ɔbaa na abusua ɛbɛgyina so abɔ kuna suman ɛde ato ɔbaa no daa no wɔne ne kunu da na ne kunu no awu atɔ no so nti ɛbɛbɔ no kuna suman de ako sasa bi afiri ɔbaa no ho na saa berɛ no kuna suman no da na ɛbɛpam bɔtɔ ketewaa bi na yɛde atuduro agu tete atuduro a ne yɛde to etuo yɛyɛ atuduro ana amafoɔ mbɛfrɛ sɛ gun powder yɛde kakra ɛbɛgu bɔtɔ no ni apam ano ne akɔtɔ krado ketewaa bi na yɛde abɛbɔ bɔtɔ no ho na yɛde ahoma ɛmaa ntoma mono anaa dekodɔɔ mono ɛnwera mono adeɛ bi a ɛyɛ n'ahoma tea a yɛgye di sɛ ɛyɛ mono na yɛde apam adeɛ no abom na yɛde ato ɔbaa n'asene sɛ firi saa da no kɔ no ɔdakuna musuo aba ne ho musuo no a aba ne ho no nti ɔbaa no bɛtena se afe ɔne bɛrima biara ni nkɔmmɔ ɛfa ɛpɛ ho ɛfa ɔdɔdie ho ɔdɔdie deɛ ebi ma mu biu yɛka na papa no ne maame na awomadu agyapadeɛ tete agyapadeɛ a ne yɛnim sɛ somboɔ paa yɛkookoofuo maame ne papa na akɔbɔ bra wadɔ mfutam ahodoɔ wakɔdɔ awomso wakɔdɔ kwapɔn wakɔdɔ ha wadɔ papa ne mfuo bebree asetena panti papa no tumi twa saase kookoofuo tumi ka sɛ bia
ayom so afuo na me ne koye ye ni nyina me yira bere me ho se me bu a me yire dia enu achi me kodo kwapon afuo no chemu mienu eye me mafa di obedi made bu a nipo obedi made ne de fa me ko sankore afuo no nyina me de ma abusua efise me de abusua mu me ko tepa no ehwo afuo no di obedi made no ono ana onfa emebo abusua no ho bra so hu acheche o che ne yirefuo so mpa wo ba no kosum yenti be ma ne yirefuo no ono aka kire ne yire se akuya ma hu se unni sika unni bibia na hwa wa hwe mi yi ama manyina chenti mia ama che udwai me di sika esi so fra wabusua pani no wabusua me mra ne betunsa na nya dansidie na abai mu ebeka se yemfa stamp nsi so ni abetwa hia busua fie mu se ya na kwasi manu bie na no to ne na nu tuo se me yire de bra wa bra me ho me ni bibia me de beda na se me wu a ayom so afuo no ni nyai wo ba ne de a onfa mo no ho bra ye kan na papa ne ye ni mfuo wi no wati kokoo ndi abesi abusua fi o wo ba ne nka ho na tete ne ye ware wo bra ne ye ware sika ti be ma no dua kokoo no ho adwene na wo be ma tirim odo no ba no be ma to mo ro ba no wadua mako kakra na wadua anenche mo no kakra ntosi no anenche mo no ene ye frɛ no ntosi ya na amafo kan eduru dwada atete mesoa wa tete ansuro wia die bia ye oba ne nsa no adwuma bi oye oba ntete kodwa no obobo ano ena tete ho no bra na ho kire wo ho no papa ni nyamedi ye no se bibisi fie na kan ya se emra ha mase yi a nipa timi di kwa mu na wotwe ni onuru ha ya beba nso na ya ho pa abre sika ni ho obere na be ma ye din na na yira fra no ajo ma no se papa bra papa ni aba kan se busu apan na wuo no watori mumu yi ene ma am di kukuku bia na abre wa me nso ma bobo bi apa sika wo de ba konko ade adwene ho wenum na ma ye ma mema na ma mema cheja padie papa de ma wo mo yire nom edi kuna suma na to ba na sene mfanse de ntomago no abona sene atuduru wo ana kredo da no kire se wo ba no ya to na no punu atuduru no kire se itu ya to manao ba no nsese be ma bi ade no ho ka no eno na se wo ba wonim ne ho so hwe no wo be ma bi wo kofa na wawu eja wo ba no be ma ni kuna oba na ni kuna wuo no wo be ma wo di adwaman na wonim ahoshe so na ase nipa se masi wuye oja na yile japade ntimi kofa no makodi bi wo kofa oba no pe wo bewu atuduro no kire se ya poma tu ato oba no ho inu ajas tete ne kuna die na fom wodo na besisi fom adaduanan ye bewe wutiri hu nyina kwabo ye be mu adanso wo ma nyina mu enti so obi ba no woni kunafo okura ofiti ya maami we ni e kan se wo di kuna yi amane ani amamre kwa so nya na ye di nhwire ni kurekura ma kunafo sabre amada nchembo amada nchembo adabia wo betena se bia no na besinda wonum besin ye frɛ ne da nchembo eno na amafo se wo maami amame da nchembre bo na se manyi ja amawe no mu o maami a maami da nchembre bo
na manyeja o maame amaame denchembo besin na se manyeja besin de ye noa na mawe ne mono ba no betre kuna no musa kopem se busua ba ye nhihye ye be ye be ma na yie ye bebu na chirika afei na busua behia abusua no hia afei na oba no ani ni kunu ntem asem de na ye kokoa mu a oba no papa na ka kire nse se mi wukura ama mabusua ante ade wo ya amde ama wo no mi di jama busua fo enti se mi wu a ya afa mama busua esam som pa oba no som ye ne agapade papa bi o de che na yire no oba no firi na akoma mu gi na akoma pa so nti owu na se wo gya sika futura ketetua makora tamna no akwabusu apani ho papa kan kire me se su owu a jama agapade bi se me mfa mabusu ano na busu apani adansi enti no oba no ne na busu afo ni abefa ni e dia mabusu apani no ko be ma ne fam ba na agapade ni kunu wasifie tete atakwa me de wasibi di ama no wache ni kokofu wache ni mabi ade adi pa de boye ho bra bia papa na ma no yiri bi ade ani bra se oba no be kan se watena be ma na agapade a odi jabusua ho betena se sa fi saade na ade to wasene no a wudi di kuna no enye obi na etie edi afi pepepepepepe ni ehunu se wodwene be ma no ho se wodofo ana ni tiwi ase a wompe se ubegu hu fi wo na chi afinhia no edura uhunu se fuom na beti ayiro se fie na beti ayiro ete odi obakọ dwaye da kurubi na ade ene na wasene na kire se wadi kuna na wie udi kuna no wie na sebe wo yo ba wo ho eye wo de ana se wo ntimi nte wo ho ntena se enkodu bire bia ese wuduru a be ma obedi ka ne sa ba na da bia no wo fa wo na wo mfa wo bio santi na hoho eni e mo fa kuna fo ma wo fa wa wo mfa wo bio na wayi musuo eni asan nyina afiri wo so abekon ho sasa ama wade wo ho enti afi be ma obefa obi wo no se na ni je wo ho so obeware wa afi na ni wanya tumi se obeware wo tete ho na yanko ware wo ba anko da be ma no ni niku na wawu agya no no kete so wa wo befa wo ba no wo na yeso ode wo ba no ko fie na ne koda afi akwanya bi ba ho na se wo peso obeware na wafa mane ani amamre kwa so se de ye no na fi ba kwa ye no ho ade no wa ware wo ko ware no uwie obi ho nso a wase me ne papa tena wo mamudu matua badudwai na ma na tuo onya ma na tua obema no oba wudu tete hwa ne ya gi badudwai na enye be ma na ne se twa badudwai mo oba no oba na busua no na hwese edom bia one na wo ma nko a bia nu one na wo ma nu nipadu ebi ya boni ni kura se biba wo wa ba chechire ya busua ma ye be ma no no oba na bobra na tete ho no oba ekwa wade yesu onya de on fa mrafie eka ba be ma mfa agapade papa wo ba na konya ode ko ni fie nti na busua na adwene no ho ne akoto dwa mua e de nsensi so ne ade akoda be ma na se kwaji nshira firi be ma no wo se metiasi o mi wo ade abusua ya yi agapade bi amde amamiri bi amashira so kose yesi welu mu nyina ya bosumsem o tete woni ye oba ho ade a nsagu o any blessing and then amafo na e kan o
na ye nhyira nyankopon saba wade enum tete hɔ a na Roman ne Methodist no ne Presbyterian Anglican no ba ha no a amanfo ma ehunu sɛ ɛtwerɛ kronkron mu asɛm so kyerɛ sie no ne ɛyɛ ɔbaa ho ade ewi ɔkɔ awurade adidi na sɛ sɔfo de ne nsa gu so na ɔkɔ awurade adidi ofiri sɛ wade no abusua ni hu mesra mu kunadie ɛnyɛ bɛtɛ ene ọba bi ani kuna wo ba ko no aye pemi no aye jali na wadi mi bi atua na tiko na wati yi kete so wa boduku tete honde ewunya ne sa bodu me ba tete honde de ewunya ne sa mpanyina tena se o mecha so me ko break up bo ya je ewura chas ndi ose se wa meeting nko ade meet chas show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwom opanya na wo kasa asana make up break na o say ene kuna ye no kra swag abam sa ene ye de ayeyesem abba kuna ye mu maame boga no wato no asoma de se die tie ni nyina why say dey ebene kwaku ebene watu pane ni echi sa asasoma de gold do wi nyina watoto aso wa ne yese ene kuna na koye jelly ne payment yo se na etete no na ye ni sei kuna so bi so odi kuna mamansan ho se odi kuna se ni sei no me da se tete no de na aso odi kuna adi bema no anigi a wono de betena wiase ho a kuna ye enye ni se waye jelly no wa twi pancake keka wani ponzo no wa di bibia tuotu a wani achi se kokuru a wanyini saa de na amu ye no wo hu se akwasi kokwa daada amu ma na mama kwana ne moa efiri se aboa bi efre na sorobo ye kokuru bia no wode nani tonwi no na hwade endi se bofo firi be kwansini ba ko ba na ba bi ote no ohunu ho a ohunu bofo nte se ogina na nim ha wode nani tonwi no na hwade etesa kroma wogo so no wo wiem no wo to nani na akokoba ne nam ha se de nyamesi bo akroma no se ohunu akokoba no wa wiem so ha ohunu te se de yatiben yai endi anwanzu ofiri ho a na ni da akokoba no so saa na ni mfoni tue na ni so anu abefa na hako tete hokuna enye maye jeli maye pemi maboduku boga kunafo no na aba no wo ni sika enti wo ba mpaboa a wahye chale wate ene se wunya chale ni bi kura na momudi eno kura ehye wo no be ma bi na to ama wa kura wa mfa sika nto tete na mudi emema ho awere ho dodo enti se be ma wu a eda ye be na yie no ye be kwa akwatiti nyenya we nyenya enie we ni efire ni nyenya ni abo ne hankra so we nyenya ena we prekese nyenya ye ya body atu kom no kira wo se amansan nyam be ma ne hwepa no wo hwe wo nyina se kwa wieye eni enya wo no nyenya krona eko sasa ye honhom bone a ukuna wuo be ba be sori atia wo no ebra wote ayi paso na de wo ye ada ko munti honhom bone bia nso ntimi men nyenya enie emema de ti okom ye ya hin yi abo nso ohine bi ba na ebi eda ne kom o nso ohine bi de sensen atua na no a na ne dofo a wawuo no ohene kura wawuo no
na num afu wira afirisi ebisa na asɛm a wontimi nkasa nti na abehunu wɔ hene bi sɛ wɔ ba yi ase a na nsensen atua n'ano owufoɔ na wɔnum afuo efiri sɛ wɔnum wontimi mmie w'ano nkasa bio wei ani nyanya ɛyɛ nneɛma bebree ɛko honhom afei ne dini yɛnya wo nti amansan nyinaa nya wo nyɛ ɔna akunu ti ase yɛ wosu kunu na ɛbɔ ho bai nsa nti honhom bi koraa pa wo fie firi wo fie ba nkyɛ yɛ sɛ bɛrima no sunsum mu ɔden ɛna deɛ na ɔkorɔ no yɛnya wo nyanya ne na ɛsan sɛ nipa nya wo nti yɛsɛ fa wetu kom na mmɔ nko ho sasa nyanya enie wei yɛfrɛ no prɛkɛsɛ prɛkɛsɛ gyaa na adunu no wo na afiti kotia na ho atutu afiem prɛkɛsɛ gyaa na adu wei adeɛ wei yɛfrɛ no prɛkɛsɛ sɛ ne dua si ayom so ha na afiri fa da na ɛba wasane bohwa no bɔ popa ba kuroma ne sesi kuro mfimfi na mframa no bɔ ba hɔ a wobɛka sɛ prɛkɛsɛ no ɛwɔ kaa no wokunu wu a na ho atutu afiem ɔbaa wei na di kuna no ɛsɛ wo na bibi ɛnam so na bɛrima no wu a yɛbɔ odini sɛ yɛbɔ ne papa sɛ yɛbɔ ne bɔne ɛma wo ho atutu nkurɔfoɔ afiem ne yɛde nyaadoa asɛn wo kom wayɛ obiri pratrampam wode yɛdiw sɛ adeɛ nso yɛnwe wo nam nyaadoa boa saa nti ne yɛde nyaadoa ne yɛde ato kom ne yɛsena bɔɔde bunu yaa yɛdua na ɔyɛ ne aya asase so ha yi o na wobɔ bena nyinaa na akamfoɔ ne yɛka kyerɛ sɛ bɔɔdeɛ bɛpata wo wosua finhyia koraa wobɛdidi ne yɛde bɔɔdeɛ ato kom ɔbaa kunafoɔ na ate ayi pa so no ne yɛatoto aburo ne yɛde ahɛ ne nsɛm o dɛbo kane na odi amo no yɛde aburo dwane ne ɛna de aburo dwane kane deɛ na wokunu na tɔ na ntwina ma wodi o ɔne kum akokɔ da biara ma anya bibiɛ ɛna deɛ aburo a ase gyani tete obosi abobɔ aburo no mpaku ɛka mpaku a aburo a yɛhwane ne hono ne abɔ no pɔ na tete wobɛkɔ gyaare na yɛde asen hɔ sɛdeɛ ɛntimi nhunu na abɛnya bi adua nti ɛno ne yɛfrɛ no dabo ne atoto bi ne yɛde ahɛ wo nsɛm ɛfiri sɛ wɔwirɛ deɛ ɛde nyinaa berɛ atwam sɛ wahu nananom nneɛma bebree wɔ hɔ a ne yɛyɛ a ɛgyina hɔ ma kasa bi na wonte aseɛ mesrɛ mo adeɛ a yɛfrɛ ne kuna ɛmmaa ɛna di kuna ɛwɔ yɛ kunu no mu wu akyi asetena paa bɛrima ne tenaeɛ ɛmmaa wɔne nam wɔ agyapadeɛ a wayɛ ama no wasi fie ama no wado koko watwa sabe ne de ama no ne mma nyinaa ahwehwɛ ɛfɛyɛ ne na amafoɔ suku yama enti sɛ tete wa wo no ba yɛ wadwuma du baawi ase akwasi magye kwaya ma ho so kɔyɛ wo deɛ ɛti sɛ suku ya wo obapa de wo suku na ahwɛ so kɔ a ɛna wunya nimdeɛ de abɛbɔ bra bɛyɛ aba yɛ adwuma wo tete wɔ no wodi n'akyi no na kokoofuo no na yɛ suku no enti sɛ wodi n'akyi ra no hunu sɛ wo nsɛm ayera no aware ama no akɔdi bi no ɔde ama wo bɛrima nyɛ kuna na hano madawroma yɛka kuna no yɛ na bɛrima bi yiri wu a yɛsɛ bɛrima kunafoɔ yɛ amo nka saa bɛrima nyɛ kuna nyɛ sɛ wɔnyɛ kuna sɛ ɔnni yɛ afiri sɛ bɛrima ne butia bɛrima biara ni hɔ wodu mpanin fie so no wanware a yɛtumi ka kyerɛ sɛ bɛrima ada biara hyehyɛ gyem sɛ wɔ baa enti sɛ wɔhwɛ nananom nhimfo a ɔhene de bi mu amu ne yiri wu a bohu akwalaa n'ani mfiriyɛ
obahwene ya bono kola na ediko nya boniti ebra ye na yire yie no na kwala ne tinani ma kwala no na edi ya onye wo hene na na di oho nse mema no dwene ya yire no mu ho me yiri bra me ne na bre pa wagya me hoyi jesafe na no oba behia ani wo yiri mu mienu miensa kura obetumi atunu ho asi wo na wo wa ho hyeso a one ne yiri bia na wo di ne yiri no ho awere ho ewo mu enso esan se wo mienu miensa nti ma no ne ba ma na duane adie se woni bi ka no ho de a ebi a watwa ma ne ho a bosome mienu no aware ba ma na gba ko homa saa dina ko homa no kura ye ka no nipa nti ase akọ homa ba ma na gba ko homa na akọ homa no ya ne nipa bebiri nti ase obi na wo ne baba ena wo na mo amane ni amamre so ene nam dwato aso akosere na wade ena anya kwaje no ne yade ne hye wonsa tuni tiri nsanda ni tirasi wie ne yade ne mmawa de wo ho ne se oba na didi abaye wo hawo ne ntuma fira abaye wo hawo la busu ya semu akoni abanyina abaye wo hawo na saani amana o ye no edi amu oba no abaye homa oba ni yesi ni wo fawu oko ese be ma na apebesi amano no odiko wo da sori ye obedidi a wo be ma no ena eso o ma ni didie eye wo bi baba ho hawa wakofa beso wo mene na wo benya owunya wo ese be ma wo de ma no ene yesi akọhoma ekon ahoma akofa ahoma bi aso se ba anya no oba no so ahoma no wo hwefe ya do ko abusu ya fi ani magu ase akwasi na ma ayekodi awade ma wo na wuntimi mu oba no ho bra na fi ma saade no na ba fira na akọhoma akọji obi ha wa be so omene ndi so obenya owunya wo so le ya no wode medamase aha na mede amansan besie sasem bisa bi wom na menu ya cha ase bebisa obisa na se nchire mu bi wo ho a ya de bema na wo chire mu no na wo chire nyenya abanyenya mu no wo ye se ohenipon bi te se na asante hene nyame kese tumfo sa ya meta se amahene bi so se juma de bi koso sa mu de nyenya etu mu kom ya na mu de chire tumi omu wo anase de yi se wo zo ohenipon bi ba enya yie na omahene tu otekoko so abodwa na ohun se yemfanye nyantu yoko dabi ebra ye asantema yi kase bi ana yemfo no ba no bia bekire ya odi ewo no mu ene sasa ye ko afira asantema so ntini ya de nyanya atutututu yoko o mo de fight evil spirits sa ayesa ene so we de ka benya kra down dem na de be ne ka o me kire se we se unsura de anwuna madika kana ase me papa bi ya aduane ama no na aduane no nyina achi no akote kakra no aposa ne nsu abam no de ahono no nkoam no wadi eya habaya wote hwa na se ebire bi so na se ase ya na ase awode de ohumfa wiye na wo dwene kone ama bi nipa dwene papa dwene bone na wo hwe na se wo ninti ase papa wi wo kotete na wunya banchi abai na wanya tutumrika kohwepo sandefo ye fre na guaku na wunya tamiawu oposani nyina fra na ode dale bra ye mpepa ye ho a se honhum bi na pese kutia wo kura no konachi Semo ya habampani enya sasi nyina so ene biwo
enya asase nyina ya na asofo se atete sem yi abosom sem wenu mu nyina so na kwankyere a obekwa asofo ho aye nyina nyenya ka ho eyo mo samana no omunku no bia wo mu ye sofo bi so woton ku sofo bi so woton samana we bi no he mo dia ye wo dua bi wo efre no sunsum asa eno na amafo se susum asa efre no sunsum asa nkasa be woda akura woda mu du anumre ana se birebia na se oti sare enu bi na de ta me awu ato ho na da woda mu ada ye basa wo subi adede nkruma no adede nkruma ye frɛ na benkum saa na bi frɛ no esisi bola so yemu aduro no ahaba na ye tietia so a ye dotugu na no ana enu ti na no mo nyare basa fi se na homa bi wo ho ahaba bi wo ho a na no mo ntwa ntwene ebi fifiri kuroko ti a ne ye bo ho ba e kora se enka ho yada mase ye firi kuna ye mu a na abedue we mu nyina so se abi ye ni aso na nkanka na aka ye mofra so de ne na no mo ye ne de no o mo ka kire fa bie enende enso ye ka kire nchiri ba medam ase ema moniti a ade na mpanyina tenase na de besasa tenase na de na no disem nyina abana wieye meet Charles show ye de besia ya hia Charles ndio sese wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa wa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam